with a standing ovation, with all dignity and with all respect. Me pasa ufrasi ase o kan wan sabo na o ya da pa na ya ton shafra o na mi shafra o na mi pa Pastor Amos asante when you tell me shafra you tell me shafra you pata na shafra. Amen. Hallelujah. Me part of Padansa Menu, I was so let him Cassia pass a use yet. I was you. You were kind and I'm them here. You were kind and I saw a Ghana here. I feel not a blue or so. Amen. About you, sweet Lassie, now your mom pie. And when I won't come, I would think couldn't free something about him and the anopain so. And no mercy would deem, yes, I bet you was some. It was Nina sending him dear, so they become was some name. So now not that no one more dear, and you bet me I can was some, and you will be on some. Terrade anoint my mouth, about the best slam and no a walk, the better no mountain. Men sama hia ma wasafo eno na awie embra obone fo nde yen ha ye ho eno ho firi se we din gugu dada enen so so obese din gugu en munya mo kan e wo Yesu dim. Amen. Amen. Na bon sam kase pa ma Jesus na so Yesu yara wasio Yesu yara wasio mesha was last week message na message day atwas why na kai na ye message ya na ye asem bi se na say heaven parade. Heaven parade. C'est true ha. C'est true ha. Me hu ana se mi hu. Me hu ana se mi hu. Ka kire no. Me hu ana se mi hu. Bisan se me hu ana mi hu. Me hu ana se mi hu. Hallelujah. Amen. Me ba to fa pen no book na chiro say my future. How will be my future? Me that e be yesay. Amen and amen. I'm the message in a rather mommy. Now, last week I sent come in preaching. But this week in a bomb pie, they are the same thing. Mr. Heaven, I concatune as a said, dear Krana, said, dear Krana, me copy. Hallelujah. That's one some other day I come. Me catch no was a nipper baby was a serious one. Said, Drama pa. Na ne ma sore na abofra ne kasa enne mama mi nko school a e de ne sifio obi wa wetime twe aba e bone ban tia no se bon wa de ko e free se me pedaachi papa ya den ama into wa abofra by force abofra ne nko school e no na me se Christ for monya sa correction no so ma abofra ne ni break school a wo koso na wi asole to nkyese asole de waja ne pa ma opa obetimi akwawa oba ne nyini no obedane efiri se obehu se ne ma meti ase ne de ye papa na okere no papa na okere ne se obeko school no wanya de daachi papa ma me busa se na me wadum school no ko biwie degree ni nyina toto so ni nyina ubo wie utidi usifie otoka uware uwoma wuje wiasade bia wo pem wujidi mo bia atawon kan bia hu te se atamef na so sane me nyina uwie a akawo de matoka te se obi ye scared to the sense what me atop private jet me bo e bi ni o minim so ko wu na nsan ya ono ade plane na lu plane kokun wona na yere ne ma ne na so le mpanimfo nyina wanyeska ti atop plane e ono ane dia or the private will took I and the neck. I'm saying the baby got a touch. And so time was soon sell. Oh, Fracom. And the Yana out of home, so time was soon and found some bicycle so and found some trouble so. Nanjingas will be selling them a car tied to here a Buddha and cocoon. Saka will be for me and comes a car in Bukua. Gawumpi ongo fakana on melo kwa uswidi wa salede na kaa tai ikubukum
enti mesefie matoka maware mawoma ma ho fe mere ho fe wasana ne mfuruma body tokuro egre wona furum wa wale ni nyina bi o mari nyina ko su obi ajibi papa wo so ho to wa wie aka ne enti sama me ka to sa o that ana ya Ghana also da bia me yesa akorasiwe obi panyum kura na wakɔhyɛ coat na wakɔsreka na wakɔwura efi a yɛatom tas ɛkyerɛ sɛ Awurade wahyira no na wafo obi a wɔtoto kɔkɔɔ ɛwɔ ntɛn abɛtena hɔ ne daakye na ahyɛhyɛ na wɔtoto kɔkɔɔ bɛnɛ wɔte kam wɔte fie fam gya afei ne nyame ayɛ dɛn ɛhyira no mama meka nsa nkyerɛ sɛ sɛ wowɔ ewiase adeɛ nyinaa na me ne toto kɔkɔɔ wɔ kwan ho na mmɔ krae sa na ɔyɔnko ne me kɔsɛm papa. That is when there was a time of preaching TV so or cassava blessings of God. Jane was sent the papa. If we are seen at the door and you didn't know upon the identity, the person they enjoy. Master, I was a car who TV told me because more count TV so because the woman may want to boom uncountable. A be 15 million. Master, Jane was saying, ha, it's the idea of Solomon and the knee and Tirano. Why Serrano? Things. Last week, me catch us say, I got a dancing future dancing papa, and so be a lawyer. Ah, mama. Naka when the baby jina. What I won't come here, Kawan the baby jina. Kawan the baby, and then Kayan, Jenny Mobo, and your body so good. And you know, pay that Paul. Because Paul, if we are seeing him, the answer, and what him will owura ba wɔ se sɛ yɛ kasa nimdeɛ fama kame me yɛ lawyer by profession sɛ ko Hebrew ma me yɛ Hebrew ni me wa me firi Benjamin abusuam afɛdeɛ biam yɛ kɔmre ma me yɛ Farisi ni ahodiam me yɛ ho tam anka me yɛ hwɛ nanso Kristo huna me huni yɛ ɛburu so ndi saa deɛ mani nyinaa me mpɔ ne sɛ adehyɛ and it's about the ampeda graduate B. Our Bible, and I am paying so. One peda graduate B. Can you probably push out? Now, some entity for Edia. Mewa, I want to see 1 year. When I'm mobile, I want to go to the Kasum Yami. When Sanka, I said, 1 year is amen. The Bible was picking him or picking as a for, or picking him before, or picking as a for. And what camphor and it's a good time like I said the time now in a lawyer tina menti nya so awurade a ne wa yi lawyer of far now on so etimi so awurade onya kwa no de na buaten sawa ka sa na bi hia ni na ho kyere me tina na mi timi ka ba menti nya so ma heaven na ne wa yi de ne wa ya poto ne ho kyere no a kyau no na be je woni so woni we na ne ho kyere ne kyau no hia ni kyau no ne buaten wo sa ka se wadi mi nya me ho tam na mi sika na doso no ntiri pa hoahoa ne wa yi ni onya sika kyau pa ana wo dia no ka bia dan kyau no na be je woni so papa we no wo sika kyau enso wonya nkwa no ne buaten afi ne wa yi kura na wo tim ka kyerɛ wade sɛ wade microphone yɛ ntra on sum nyame kwase asɛm ɛne ba antema aso nyɛ ɔde tutu ka wa ase yɛ ntimi ntra on sum nyame ne wa yi tutu ka ni a no yɛ tinini no na ba kyerɛ wo sɛ na aba ha no ne buaten and you will say hallelujah. Sarah Christian be a agent and the daddy papa and your educated person and all your hunam from assassin jay the dad's near him when I'm animal some of your doctor miss kenny and to be a bra won't bring in nine say money sika obia suku ama mesiko nyina aye so ba benya de drawafo tafu de sika concrete aye ko sika mai se dima wo pa ye sika trauma wo twin eno si sika tena wo hia sika e de ebiem but let me tell you say money is good but money is not all. Money is good but money is not all. Hallelujah. Praise the Lord. Na se sika pa ye de to heaven now. Ha! Bill Gates. Kebi ma to abu dia self free
amoma yinya wo ha Ghana mo kasa mo kire wa na mo kire ne ya o obi wa ha se petrol mo tum e ko do 10 million gallon enka no bebe ati akra kitwe no be sisi abosan kesie bi si wo papa ne ba wasofo me ba we na bro say ni o na si ebi afaye akra wo nyan sati school mpo abosan si ho e wache wo akra na mu na bro say ni na ne bank account de be say otu anke be say enti say man ye educated na tell say me need that papa. When it comes to Christendom, then your future, your that, and your back up what? Sasa me some can be work Christ for you trim. Me some can be work trim or job video or be a nibi enfant war. Christ ni be a utere famra trim sa. Ya can that papa and yes or baba your president atiti. And yes or baba your doctor. And yes or baba titani. And yes or baba your MP. And that's what basically because master, money can give you a Porsche car, but money can never give you a safe thing. Papa. If you can't Canada and a shares, Canada come on, together. Money can give you a very big house, nice house, but it can never give you a good sleep. And money is not all. No. Am I talking to somebody here? Yes. And I was saying, you're very careful. Not that say young cast about the expertise. Say your opinion, say papa, and you're one place. I didn't think I can be a power because my test is Japan. We do what a volume and a light to be doesn't natural. Welcome to Japan. It was a whole fair. Na Ghana for so dey obi wa Ghana for so yi Ghana for 10. E mutu na akwa abuchire for bi etu ka abuchire say when you go to and so can say when I was Most Ghana focus on when you go to US when you go and so no one mususu no onko hoda hey hello hi and you describe abuchire say na sa na ya ne fefe na wi ni ono ya captain say before ko US ordinary tadi nyina chai ewo UGC so for woman na nete afi wona ma omu picture US ne tire ne saa wona ma na afi ofili say do nam US no ogone mu wasa just ono akasa ne kra no e di kan pure monte record for afi na Ghana it was 19 US 90 ne tadi nyina odi ache because wa ye we decide abulo tire no society bi obede obeko because you are any people in here and asasi on the Ghana on the Namhania or the Namhakwa name ne kra and the edika wa him US sana was so my heaven amen to a rejecting your my young from Abuchire because why you ready Abuchire so bad day obako obi ya ready so obeko police and your my young fanko young from a group anchor body house Yafa wa ma enko body house yele ko yafa ko ti wo kwa wo tiri na wo akiri disi ho because wa yesi ro say police no obeko o kwa ye bam tiri wo nyina wa yesi ro say police no obeko no be jacket ya papa no so tiri popo nipa afo bi si no no ko ta wo de ko so nyina na say si wo be si kum nipa ha do ani na me na no me pass it out the first one ko e fi play mu si ya no so hey no da ho when na ba ko kura nsu oko ni na me ko o break ama yurai ta wo ma ba ko ne papa ko pe wa ma na ko school wa du legon wa wie ta wa wie school ni na mo ko graduation 3 days time o mo de ne na bo fo na wuda ne mpaso ne time waiting from kids up to university ni na addition mo ni say aya papa addition jate djuma bi o wiase say ya kira ne ma na yese sese buti ada form addition jate bi o wiase was shared from KG go to university of graduation 3 days time okay
wogina marketplace okusia ne nneɛma ɛmpa ho de ɔyɛ pa de dwuma ta me nneɛma no ɔrepɔt ta ne pɛpɛɛpɛ ɛmpa ho students are the same thing teachers the same thing yɛntie president yɛdwuma sesɛ ne amara more than our salvation sɛ saa ne nyɛ yɛ serious for obi a bɛkɔ heaven obi a every person baba mi ka sɛ mi kyerɛ wo baabi a yɛkɔ no saa kurom wonnim tia yɛmiyɛ so nkyerɛ wo mi bɛka akyerɛ wo ɛno nti na ama wo seriousness ɛkɔ fam a wonyɛ w'adwene sɛ heaven wobɛkɔ sɛ sɛ tie nneɛma ɛkɔ so wɔ wiase yesu ma yɛ bibie ne wɔnkyerɛ sɛ abɛn akyiwadeɛ ɛka Sodom and Gomorrah ɛputu yi ɛwurade kyiri ɛnɛ yɛ dikirɛ sɛ wiase ɛnyɛ kokomadeɛ biem a wobɛtumi ahyɛ nti akyiwadeɛ ɛbɔ ɛman no ɛwuda konkro bia ama asɔfoɔ hyira so nti wɔn aka kyerɛ sɛ yesu ma yɛ ne bɛkyɛ wɔse wahodeɛ a wɔwɔ nyinaa a wo sɛ heaven wo nkɔ no dabi wo sika no nketɔ sɛ ɛbɛyɛ fomfa adeɛ na saa fomfa no ma menkyerɛ mo ɛnyɛ nipa bi na ɛbɛfa wo mimi ho kyerɛ me wɔse saa de ne kora ahemfo asikafoɔ ɛbɛkɔ sɛ ɛbotere ɛboɔ ɛmfa yɛnsie ɛyɛ ɛboɔ atweafo yɛsie yesu obufoɔ ne ba wɔse ha me ma so yɛ ayɛ se no mekora wɔtutu me na me so mekɔ na baagye enti na ɔmo kora no ɔni baabi tena enti fomfa adeɛ no waadeɛ wɔ nyinaa deɛ ɔbɛfom afa da bi ɛyɛ gya wosi awo yesu aba wosi ka na ba wode yɛ dɛ ayɛ waste ɛbɛyɛ fomfa adeɛ deɛ ɔbɛfom afa ɛyɛ gya ɔbɛhyi ne nyinaa na ɛbobɔ ba me yesu ma so ayɛ sɛ me sika da moto me de yɛ dɛ na wode woyare koraa ɛyɛ kritika yɛ ahyɛ wo sɛ wonkae sɛ wɔ ba wonkae sɛ wɔ aduane wonkae sɛ wɔ phone wɔ fridge wonkae hwee wonkae hwee sisters and brothers your time ɛwɔ very short ɛyɛ very very short aberante bi tena ase ɔyɛ aban adwuma banaberɛ ɔbɔ no ɔtɔɔ no wansiesie ne ho yi ɛna one day wɔbaa fie na ne fie wura ɛhyire nneɛma nyina agu abɔnten sɛ wonkyiri ne ntena biem wabɛduru awie wogyina nneɛma no ho a wobɔ n'anim so saa ne nsuo so asɛ gyem na na wɔ adeɛ baako pa wɔ pɛ no asɛm ɛyɛ ne kraman ba aboa ho fɛfɛɛfɛ deɛ ɛtɔn no wɔ ahodwora na baato no bi ebi 100 million ne 80 million ne ade ade na ɔfae na no deɛ tɔn kana bi 50 million ɛnkwasɛ sɛ mebi didiɛ bɛde yɛnka no ha a wosii soɔ saa berɛ woni 1 million koraa nti na mesɛ gyae na bɛ heaven kɔ yɛtɔ kana ma bi 100 million 50 million phone wɔn sɛ Samsung 20 million ne 50 million yɛn ɛba ɛnkora ne san ntɛm wɔn ba soso a ɛnkora ketewa na ɛbɛtoto ne sɛ ayi brɛman saka wafɔ nkora ne sɛ wɔn akɔ wɔn anim ama ne sɛ wɔn timi tɔ Range Rover na ne sɛ de ayɛ ka wɔsɛ akora ketewa bɛ 18 years ɛtuma tɔ Range Rover deɛ wɔfɔ nkora ne bɛ sɛ 2 billion ɛbɛboro wɔtumi atɔ kraman no ɛno mo pɛ na asɛm na ne nneɛma no gu nsuo mu no wafa krama no hyɛ ne mɔtuo mu ɛna ɔde ne coat akata so nti sɛ papa bi so tena aboro san so hwɛ no na akɔ ne kyerɛ nsuo no wakata krama no so nsuo no egu wɔ no ɛbɔ na nneɛma no ɛna papa no tu ka oduru hɔ no ɔsɛ my friend what's the problem ɛna ɔsɛ ne fie wura awɔkene out ɛfi fie ni na ɔsɛ oh sisan nneɛma bɛrɛ mɛma baabi atena wate ɔsi yo togu so ɔsesa nneɛma na ɔsesa ne nyinaa gu kaa mu ne mɔtɔ mu adeɛ ne deɛ papa na enwa na ɔma no sɛ hey my friend go back na ɔsɛ please why na ɔsɛ metumi agyew ɔno nneɛma ne nyinaa wɔ mfie ha wɔ ɔmo metumi agyew ba deɛ me kyiri wɔ me so me wiase a me mpɛbi wɔ mabrabɔ ne me fie a ɛyɛ kram ɔsɛ ai jakwa ne hwɛ ne nneɛma no
no a fie be fe ne se de ma na tenam no no wa hwe won wan kasa no wa hwe krama no wa sa kankrama na hye no wa sa bi yesu no wa hwe krama na nim na ka no wa hwe ne ma no wa hwe fie no no wa hwe na brabo no wa sa kan hye wo sister mama ka se mi kire wo akwane hwe krama no hwe ne ma no hwe krama hwe ne ma ni ma say you are wasting my time or can get to heaven gate. That's how it will be. I come out here and compare someone to him. The wood China can come from young bride, take it, Jessica, and you're free, but because of your dog, you are very interested. You have more confidence in your dog more than your salvation. Isaiah chapter 35. Till never Revelation chapter 22 verse 12. Isaiah chapter 35. Revelation chapter 22 verse 12. Revelation chapter 22 verse number 12. Verse number 12 as well. Say 21 verse 12 was in a first look at certain having a year quality was our first look at certain now now I feel a pump Marco 12 now I put for you to Pranano I feel a pump for Marco 12 is a pronoun as soon as I went to the Israel code to the unity I feel someone so the 12 tribe of Israel is being able I promise I will pray I feel her tie pa and then you check a clear via fatally apono miensa ewo no e prayer I say promise this and why that's what I for the promise miensa so atoye na ko no person wo fa pem mienu na fe ko ni person ewo fa pem mako to dwama na soma fo du mienu di wo so afi ogoma na soma fo du mienu no sa the 12 disciples of Jesus Christ almost ya to mudi e was our foundation is come and the ordinary kasa no kwasi kasu dia afi no ne kasa about heaven John na kasa yo o so afa sika su dia e be su kro no sa o di su kro ne na kro ne fasi no ne fasi no na ko ni da hinanai na kro ada hinanai na ni ntwemu ni ntemu ye pe na ni ntwemu ani ni ntwemu e ye pe na o di su dia ni su e ye force fair yeah when sa o ka se kro o sada akọ siesie bato mu tem don to fort o ka so akọ siesie wo wi o beba and say o se siesie ko no describe at all o se na osusu ni fesu no basafa oha aduanan nan afa osusu ni fesu o ya oha basafa aduanan to aso se ni pesu ya eye abofo de no tie se ni pesu ya eye abofo de se tie ko na de o de to ni fesu ne ahwehwebo na you are trying to go first ni ahwehwebo je fan ahwehwebo na ko ni sika ko ahwehwe eno asa ahwehwe eno asa bo ucha enje say you wo we aye to the e to say mfimfin no say heaven there that say ahwehwebo ucha asa bo ucha asa ahwehwe to aso na ko ni sika konkon na kuro ne fom say e sika pio ɔsɛ na wɔde abɔdeamɔ nyinaa asesɛ kuro no ɔfɛ so na wɔde abɔ asesɛ kuro no ɛne ne fapem papa de kan ahwehwɛ na fapem a ɛdi kan wɔsɛ yɛ deɛ bɛyɛ ahwehwɛ boɔ deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ boaboɔ deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ boaboɔ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ mununkum boɔ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ mununkum aboɔ wɔn ɛboɔ a ɛte sɛ mununkum dɛ emununkum aboɔ to aso deɛ ɛtɔ so na yɛ ahamono boɔ deɛ ɛtɔ so na yɛ ahamono ɛboɔ deɛ ɛtɔ so num yɛ ntɔn boɔ deɛ ɛtɔ so num ɛyɛ ntɔn ɛboɔ deɛ ɛtɔ so nsia yɛ bogyanam boɔ deɛ ɛtɔ so nsia yɛ bogyanam ɛboɔ deɛ ɛtɔ so nso yɛ sika bebree boɔ ɛnso ɛyɛ sika bebree boɔ deɛ ɛtɔ so nwɔtwe yɛ apopɔ bebree boɔ apopɔ bebree ɛboɔ a ɛno ata apopɔ bebree ɛno so nyɛ apopɔ bebree deɛ ɛtɔ so ɛboɔ to aso deɛ ɛtɔ so nko yɛ akrate boɔ deɛ ɛtɔ so ɛnkuro ɛyɛ akrate boɔ deɛ ɛtɔ so du yɛ dɛntɛm boɔ edu ɛyɛ dɛntɛm boɔ deɛ ɛtɔ so du baako yɛ owisi boɔ edu ɛyɛ owisi ɛboɔ deɛ ɛtɔ so du mmienu yɛ biredum boɔ deɛ ɛtɔ so du mmienu toa ɛyɛ biredum ɛboɔ na aporo du mmienu no yɛ hwenepa du mmienu na aporo du mmienu ɛsa yɛ nhwenepa
jasa we ne pa woni ɛno obeka ho asem sɛ me ntwo me we ne pa mu die empre ko ne nkrama yanim wasi abo sa heaven gate ne tsa die ahwe ne pa ɛbo apono bia no de hwe ne pa ba ko na ye oye na pono ne bia no de hwe ne pa no maako ɛna ye na corona bonte sika konkon ete sa hwehwe mu tie Jesus corona bonte say street awonamu in heaven there will be no more entontom and once na omuso ni ho kankan omuni ho nkase so nkan ho ebi ni ho nso nkronso someone dear can don't cry was a corona bonte say sika wonam ho sika konkon good so na wonam ete sa hwehwe mu tie ete se ahwehwe emu tenwan ahwehwe emu tenwan enye Switzerland eje okono no enye US eje okono no enye White House eje okono no o se corona bonten asa wona ahwehwe so asa wona masase so asa wona mfom asa wona musuo to aso o se na me hu asole da bia wo mu na me hu asole da bia there is no pillar of Zion church there Methodist ni ho Roman ni ho so ni ho Anglican ni ho so ni ho na Ewurade Nyankopɔn ade nya so tumfo ne adwamane na asɔre tan enye Zion fo na ekɔ heaven no nemu atenenefo na eye de ekɔ you can stay in Zion you can worship with us and so na wa zera Zion wa so ni pursue Zion fo na ekɔ heaven na masa Zion fo na ye ekɔ enye obi a wote dem mo bi nemu de wa horo no no ate ne ho ama Ewurade no aye kronkron na eye de ekɔ yes osina ehia se owia na wosane be pai okuro ni mu ti asemo ka kuro ni mu no se ka ewia bosi wosi ehia se owia ana wosane be se ewia bebo efri se ana se wosane be pai efri se Ewurade Nyankopɔn ni mo Nyankopɔn ani mo nyam na be sina wo kuro ni so ka ne de atwama no my God Ewurade ni mo nyam that's also all back o jana ni mo nyam yere e wo ho but this time e kwa ni mo nyam ano na ye light o kuro ni This world is not my home. I am just passing through. My treasures are in heaven, somewhere beyond the blue. The angels welcome me from heaven, open doors, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, do you know I have no friend like you. This world is not your home. If you know so say Sama, I don't know what describe it all. I don't know what describe it all. Now go 21 verse 1. 21 verse 1 say na osoro fofo ni asase foforo. Na me hu no osoro foforo. Ni asase foforo. Ani asase foforo. Na kane so ni kane asase. Na kane so a emoja shegu lesbianism, masturbation, diablo, and something and the bread. Sikaduro ayemu mam wasi ebe cham na ebuni wo bio na epo ai nim sedan kana no sa kuro no enkom bi na me hu ko konkron no I saw the holy nation Jerusalem for say free kuna no dey say we tell who say e free Ewurade Nyankopɔn nche na wo say say fa say na afi wo say ne say aye fro wo say na we dey kunu sa wo be dia person dey sisi wo ho a ya kyerɛ ɔnanteɛ woyi baako na sam ketwa woyi baako woyi baako efe na ho yɛ fɛ wa kwa do picture na kasi mina na mi gyina woyi heaven wuwunti waso nya abotere esiesie te sɛ afro ai ne komani ku na mete ne kase bi fira himani mu se afa bi te ne kase bi fira himani ma ya sɛ Nyankopɔn tuma da wɔ nipa mu Nyankopɔn tuma da wɔ nipa mu obetam wɔ yemu na obetena mu wɔ yemu na wɔ ne man Nyankopɔn na ne yɛbɛtena na ɔno Nyankopɔn na nkasa ne yɛbɛtena ɔbɔ ka mu ni so nyinaa na ɔbɛpepa w'ani wɔ mu ni so nyinaa owo ni ho bio na awɔmɔ ni osu na saa de no wɔ se ewuo ɛni ho bio areho ɛnso ni ho bio esu ne yaw biara ɛne saa biara ɛni ho bio kane ne ɔma na twɛm na kane ne ama na yɛ de ɛtwam na de ɔtɛn wɔn so no se hwɛ ya de nya afoforo no 35 Isaiah 35 ɛnsa so ne nkyɛkyerɛ bɛnya anika na anyabada na ɛde ahusie na ahane sɛ nkyerɛ ne
enchene ara na ebeguo awosepene osebo ara na ebedi ahusie wode leba na wani monyam ama no kama ne salon asesede enso wode obewura awurade ne monyam ye nyankopon asesede no monse ensa eye betete na mumia verse 35 verse 8 was say na tempone kwan beda ho na fe mu hwe obi an so ni anamos so ni anamos ma me be kire wade me ka to say heaven parade that day no e kwan ma ko yen nam so ye bebom ti se ye nyina ya sori mo so le no pa ye ko dina aso school dem ma ya ka attention na de kara me boa papa e fa sa tu wachi artist I am forward stretch na no sa tu nia etiko enti wo se lay na ye de ko e kwan mo sa de ye nyina be salai with how pure hearts, pure mind, new garment. Now we are marching. And he Helena was up to him said, we are marching to Zion. We need Zion to. Was it be a beautiful, beautiful Zion? We are marching. Enti sa match pass na ye be kon ye di ko pie sa New Jerusalem na kromo ansa na be tampo to New Jerusalem di ogina epono wo so ye obofo te sa hwemo ena amena eda heaven ene sa earth ne ntam sa amena no convention so we catch us sa amena na Yesu baaye e be ye twene da so it was say I am the way, the life and the truth. No one coming to the Father except by me. And to be to me can be this Jesus na kasa ye twene ada so mo na ye do won better wa ati se wo hu se wa bra bonten e be toni mu na be so a chapo to back to Kroneti. But that day no they na bra was a plan ya hwehwe to abra woni na be tom Jesus screams. And then the people come inside. The people come inside. And the that day, they will tell one about the tomb and pure. Then the gate open. And you see a temple and a better one. And the Telasamabi. Now, our friend of our conqueror. Now, our friend, a quiet day. Conqueror. A quiet conqueror. Then they won't tell him for so. Now, they won't be a crown one a day. For so. A crown one a day. For so. They come my way. If you're young, find a day. Amen. Ose na eno na wode bema wo etete kwa empore mfom kwa wo etete kwa mpo emfom ekwan e wo sa kwan konfo no so to aso data bia na we ma ho na data bia ni wa obeba ho na awura ya bo bia na nso ri na bo bia so emfa so oru bi wo ho to aso wo se wona waje won e be fa so na wona waje won dudu waje no wona je di ya mama ntu na ba yo nyankopon ma o mo na be dai be fa sa kwan ne so to aso mami wo se wona erade apono wo no besane aba na wode dwom aba Zion na wode di ai dwom aba Zion wode di ai dwom aba Zion eni je be na menye oso re ni je ahunto be na menye oso re futo ahamponi na so ho won say ahra usu nyame ya ahunto won wo che say ahamponi na New Jerusalem and was say kromo ya de nyom and the be was say enter his gate with what thanksgiving and you know na I glory be to God Erade ma bre wa Ghana me na kwanya wura mi amen Erade me da wase and the time I used to me ko kuwie obenu heaven Bible say abofo ni nyina asole je wona ma so ne ya ka ye exercise abofo ni nyina asole e o ma woni se na wo tu onyankopo na ko amosejo ne ba ma ne nyonsa Erade nyankopo adeni na sotumfo o yo ma ya kase na eya ma mere sante
bi wɔ hɔ ɛkyerɛ ne bɔbrɛ ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ asase so ade tuntun bɛ tɛti toilet etu yi toilet firi mu ɛbɛka to sɛ efiri ne mie deɛ ɛyɛ incomplete ɛso toilet nya de pa ɛno na classify efiri na wɔ hɔ no afɛfɛɛfɛ ne nyinaa sɛ efiri ne wi yɛ no ɛyɛ asase so adeɛ ɛnfaru deɛ wɔwɔ ɛnkyɛn heaven because ɛbɛyɛ fɔnfa adeɛ ɛnjɔ sɛ de tɔn bɛ wula sayɛ na deɛ bɛ daa ni deɛ bɛ tɛn wɔn ɛti adaa ni tiɛ everlasting joy everlasting joy tɛn wɔn ɛti fi everlasting joy tɛn wɔn ɛti fi everlasting joy tɛn wɔn ɛti fi there will be no more sorrow there will be no more cry there will be no more sickness I want to give you somebody I was saying you grab to me everybody dey aka me bi me to me that have me comfort me na you na ni jaba to me to me to aso sɛ ahosɛpɛ ni deɛ bɛka wɔn na sa ahosɛpɛ ni jaba yɛ bɛka wɔn sa ɛbɛka wɔn nsa na awerɛhoɔ ne apinisi atwa na awerɛhoɔ ɛne apinisi bɛyɛ dɛ ɔntwane wɔde mirika because revelation ne ka sɛ awerɛhoɔ ne sum ɛne hɔ bio ɛna sɛ ɛbɛsɛ ho nkɔm sɛ sɛ Zion daakye ne gyea no awerɛhoɔ ɛne atete yie bɛtwane ɛde mmirika ne bɛtwane afiri New Jerusalem ɛnkɔ tɛnte sɛ kɔbɛwura mu bi na wɔanya kwan ɛnwura mu kɔ nti baako so ɔde mmirika ɛne bɛtwane akɔ the lake of fire saa kuro wei na sister ɛno nti ne ɛsɛ gyae daaka gyae ntɔkwa gyae nsanom deɛ obi de yɛ obi abomɔden gyae kraman na waka kokopɔne abufuo tɔda ne nipa ohene mu pɔn tɔda na woyɛ ho te sɛ deɛ wonsi asɔre dɛm mo da tɔda woma nipa nyinaa wo sɛ kristo wɔ ntimi nyɛ anyew reject and forget any material things. Focus on where you are going. Did I miss you? You body now come. That you miss you. You body and to find a way. Zion was us anyway. Oh, yeah, but I'm not at Twasso or New Jerusalem. The battery now won't sack. It would Jesus. Show us yourself. And I late. Show. Ti wani ji asase su tana wani ji asase su tana ayɛ wo de aburutire ko bi kɔ baa no wɔ tuyani na heaven kato na sɛ mi nua yi wo kraman no si wo kraman no menya fie ni mu wura menya fie ni mu wura amen ma pɔn tena sɛ misa si wo tena sɛ pɔmpae ɔkraman aka wa mafie ne bɛbɔ wo serɛ wurade